Matthew chapter 12 verse number 22 na Israel for no kind or say now to me bang in the wenya or the yes enuma we entumi ntum wansam tis on them wansam penny buzzable so answer what me ayeden say enuma ya oye na so ekoso pi Nicodemus or say yena ye free say ye nim se ofri Nyankopon nchen na wayeden waba ni nnwuma ene nti ye de betuto Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo ni nnwuma ho ne ayeden Yahwe. Into the kind Mark chapter 5. Mark chapter 5. Verse number 25. Downwards. Near here Simbi. Oba na moja tu ni mfrishia bebre. Ono na asem no so ni yebe gina na eden. Ye di akasa na aboa menu mienu. Said ye na meka no wo hawo no kwada na wa punisi a wo de ba ye no. Otumfu Nyankopɔn enam no so no wa eden. We efri menu mienu so Rabbi oye kese. Me bro we bia yenko. Amen. Mark chapter 5. Go, verse number 25. Amen. Go. Mark chapter 5, verse number 25. Also, no Bible when you bojegu, in fidu ebien, na we hu amanze pin we eduafo pinsa, na wa hwere za owe na on ye biara na mbom oye no kase oti Jesus nka no obezi nature ipepe dudu no beka natar osande osede sa meka natar nkwa mo ho ba yemezen Rabbi oye kase kasam anu ye gidi afi ye nkohwe Nyame na Somafo no woro hu nimde medinkan kan John chapter 5 verse number 36 Jesus kan o say nyuma na me ye na nkase di me ho adanse say Nyame no wa ye den wasoma me afi ye mehwe Nyame na Somafo no kwen a woro mo fa so ye adwuma so om di anointing oil for water dade bi twedade inhyira nsuo na wom di nipa hawo efri no so mpacho mam Psalm 107 verse 20 ne hwe Nyame na Somafo no dwumedi a na worum din enti oba na moja gunu mfirihye dumienu bra na worum ka Jesus asem e kire no no okohwe sa ahomani nyina mu hu o se ende ne Nyankopon ne mani bi ne waye den wasani asase ne so ende se mekwa ne nchen ye obetumi aye den ayi me hawo na afiri me so Rabbi oyekase ampa chairman quotation Psalm 107 verse 20 also soma na asem na okosa won yerba oji won fi won semu Rabbi oyekase na hwe Luke 4:40 osisa ba me ya kana asemi Jesus ya kana asemi se wo man mpo a okasa ho ye den eto asumje o Rabbi oyekase Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo ya esanse Nyankopɔn no wasoma ne nti Nyame Somafo ya se Nyame na Somafo ne nyina na mahoma ba akoso no mo ye wonu adwuma esanse Nyankopɔn no wasoma ne nti se obi wa China owo India owo America owo wiase baabi biara mframa bo a ne timpo na ye ne ya ofro Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo ya oka chense Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo ya metiye me yo o se yo mate acha 10 minutes say ye den ejai die ntia Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo ya say Onyankopɔn gina mframa so na ye na adwuma amen Nyame ogina mframa so na ye den oye na adwuma esanse Nyankopɔn gina mframa so na oye na adwuma nti esese na Somafo no so ba wɔn so gina mframa so ye den edi ye na adwuma esanse Nyankopɔn de kasa na odi ye ne bibia nti Somafo so sane asase so a ese the same kasa na no mo de ye den wɔn de ye adwuma ko Luke 4:40 Luke chapter 4 verse number 40 ko na we rekota no when a yerfo ayerba hoze woni na zo one bre no ma ozenesa to woni na don konko ye won edru Rabbi oyekase to aso kakra to aso verse number 41 ose na mbo ansam so free dudu are mo free Rabbi oyekase enti na hawo na eda wo mo so na ede na de bre wo o so otensa to wo mo so mako ye den eye won mo aduro meboa eno wie no se mansam free dudu anu mo aye den epie enti hawo na eda wo mo so no ede na de bre wo asumije o yesu ade o esanse Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo se ade biara ni paberonte ase ansa no waye den waye ahan ye Christian som Nyankopɔn no som enti se wo Nyankopɔn no som no mu a se wunya asomdwe ni ahotɔ ye den ede ma ho ansa na obeya asomdwe ni ahotɔ so se wunya Nyankopɔn ho nimdiye no ɔse ɔdensa to wo so mako
na honhom bɔne efiri dodo anum ayɛ den epie enti na ɔhaw na na da wɔn so no na honhom bɔne na de brɛ wɔn meboa enti ɔkɔnkrɔnyi Nyame Somafo ɔba na ɔse hwɛ ɔhaw egu yɛ so nyinaa ahonhom bɔne a efiri yɛ maame fie yɛ papa fie abusua fie wɔn ma wɔn de saa ɔhaw na ayɛ den egu yɛ no so esan sɛ wɔtɔn ne yɛn tɔ a ɛyɛ honhom bɔne wonya yɛ funu ho ba ɛyɛ honhom bɔne krankɔ yare da so a ɛyɛ honhom bɔne enti yɛhwɛ Bible mu a yɛse Jesus bɛ Israel obetutu ahonhom bɔne firi Israel man mu meboa na yɛ ahonhom a na wɔn mu kutie nipa wɔ man mu na wɔn mu di nipa nya na wɔn mu bɔ nipa yare na wɔn mu sɛ nipa aprabɔ enti yɛse Jesus eyi wɔn mu firi ɔman mu ansa na temamufo no ho ayɛ den atɔ nti ɔkɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ Nyame asoma wɔ ɔkɔnkrɔ ɔman kɔnkrɔ Ghana mu sɛ mo ha wɔ ɛda mo so mo kwada na ɛda mo so ma polisi ɛda mo so memra ne meyi mfiri mo so afei ahonhom bɔne a edi ɔman ni nya no memra ne mɛden metitu mfiri ɔman mu Rabbi ɔyɛ kɛse enti na ɔkɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ Ghana yɛ ha wɔ ɛda yɛ so yɛ kwada na yɛ ɛda yɛ so yɛ polisi yade egu yɛ no so nyinaa ɔsɛ ahonhom na ɛyɛ nti ɔkɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ yade a honhom bɔne enim no nipa no kɔ hospital baako mienu miɛnsa pɛ ɛsɛ ne ho yɛ den ɛtɔ no na ɔbɛkɔ hospital baako mienu miɛnsa ɛnan na sɛ ahotɔ mmaa a na yade honhom yɛ den ekuram na te sɛ honhom no tu ansa na nipa no ho ayɛ den atɔ no wei ni nimdeɛ a ekura Nyankopɔn na asomafo no Ghana na menu mienu nyinaa yɛnim ɛne te sɛ nipa no baabi yɛ ne ya na sɛ ɔkɔ hospital baako mienu miɛnsa na yɛ yie pɛ na ɛsɛ yade die bibi yɛ den ewom ɛne nti ɔmpa baabi na ɔyɛ den ɔmfa ɛhe fa na ɔbɛfa asɔfo yi hɔ a meboa asomdwe o Rabbi ɔyɛ kɛse asɔfo yi a na ɔbɛkɔ yɛbɛdware mpaeɛ asra mpaeɛ atua mpaeɛ bibi biara yɛ de mpaeɛ ne akwankyerɛ na fasting ɛna ɛbɛyɛ ɔkɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ daabi yɛmfa mpaebɔ nto honhom wɔ wiase sɛ tumi bi titi nipa abrabɔ agye ubi bia furu nsɛm na wɔsɛ mede mpaebɔ bɛyɛ ho adwuma ɔkɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ daabi mpaebɔ nyɛ ho adwuma fasting entumi nto honhom akwankyerɛ entumi nto honhom wɔ wiase ne yɛde tumi ne yɛde yɛden yɛde to honhom enti yɛbɛhwɛ Matthew chapter 10 verse number 1 ɛdi nti ɔkɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ ne dwumadi a ɔdi nyinaa ne ho quotation nyinaa wɔ Twerɛsɛm no mu nanso ɛsɛn sɛ Nyankopɔn no ho nimdeɛ ɛne ɔman no mu nti na abrɛ ne abrɛ nyinaa ayɛ na ɔman Ghana yɛgye yɛkyingye sɛ na Nyankopɔn bɛsoma obi abɔ ɔman Ghana mu a na bibini na Ghana ni Ghana menu mienu nyinaa kɛsɛ Ghana yɛ Nyankopɔn ne man nanso Nyankopɔn soma no somafo bɔ ɔman no mu a Ghanafoɔ si yɛkyi ɛyɛ awerɛhosɛm patwɔ yɛnkɔ Matthew chapter 10 verse number 1 kɔ na ɔfrɛ n'asuafo do ebienu baa ne nkyɛn Jesus frɛ n'asuafo du mienu baa ne nkyɛn ɔma ho tum wɔ sunsun fido de wɔn tu wɔn na wɔn nsa yareba nyinaa Rabbi ɔyɛ kɛse ɔsi Jesus frɛ n'asuafo du mienu baa ne nkyɛn na ɔma wɔn mu tumi ɛwɔ ahonhom bɔne so wɔn ankasa ɔmo mmɔ mpaeɛ nti ɔkɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ tumi ne yɛdi tu honhom ɛnyɛ mpaebɔ ɔma wɔn mu tumi wɔ ahonhom bɔne so sɛ muntu wɔn na afei monse yarewa nyinaa nti ɔkɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ yadeɛ biara tumi honhom bɔne ekura mu no te sɛ honhom no tu ansa na wo sɛ nipa ne yadeɛ ayɛ den ayɛ yie Ghanafoɔ nim ho hwee nti ɔkɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ nipa wɔn mu wɔ hospital pii yɛ sɛ doctorfoɔ ne nan yadeɛ sɛ yadeɛ ne honhom kura mu a wopoa eduru biara doctor nim na ɔde bɛyɛ den ɔde bɛma no nanso nyɛ adeɛ ayaresɛ bɛyɛ den ɛbɛba te sɛ honhom ne tu firi wɔn mansa na nipa no ho ayɛ den atɔ no wei ɛyɛ nimdeɛ a ekura Nyankopɔn na asomafo no nko Rabbi ɔyɛ kɛse nti ɔkɔnkrɔnyi Nyame Somafo a sɛ nnwuma nyinaa di ne ho adanseɛ sɛ ampa Onyankopɔn ne deɛ bɛn ne somafo de Ghana yɛnim saa nimdeɛ no Rabbi ɔma yɛn te aseɛ nti sɛ woyɛ fufuru ni ne waba ha no mu a ampa sɛ dwumadie nyinaa di adanseɛ sɛ ɔkɔnkrɔnyi Nyame Somafo a Nyame ne wasoma no yɛna yɛba ha nyinaa na yɛaba ɔkɔnkrɔnyi Nyame Somafo nkyɛn nyinaa obi biara ne wɔ ɔba ɔkɔnkrɔnyi Nyame Somafo nkyɛn a ɔma ne bibi die ntia Nyame na asomafo na ama saa owiase enti sɛ ɔba na sɛ ɔsi Nyankopɔn na wasoma na sɛ ogye Nyankopɔn ne din so na ɔde ɛdɛn ɔde yɛ n'adwuma enti na sɛ ɔkɔnkrɔnyi Nyame Somafo a sɛ ɔyɛ tumi mpa ɛbɔ a ne nsɛm a ɔbɛka bi ayɛ command ɔsi deɛ ɛkoti a obi na ɛdɛn emra
The otiti will be a day. Say, Obanas, Otuni flew on my now, why a day? A yamin only dear, Ukrainian coupon as Somafo. And I can afford a boo baby say, Unima, ya. Omani any young coupon who the anti bra bro menum. Sanka young coupon who dear. And Kieti said, Bro, concrete Nyame Somafo, ebe Crodio wimu, or Bass Antimemu, and Kiyina Abeshian or Hanmo, Eba dear. It sounds so concrete Nyame Somafo say, O mine, nipper back, pony one more in Shetumase. O man, the pay nice Shetumase. To better than what I I see how the mammy fee, a papa fee, a bussy fee, into your chrim. Sebra, yen ananum, a bit free to Assyria, a bedroom mine concrete Ganamun. Abusie biara akonwa yankopon de ma wormu tumi ewa konwa no mu a yankopon ye ne se abusie nipa no se ye nam 3000 po a tumi ne mo abusie no hina ho ban na so hwa ayro ho sem abusie pani bia bedi abusie no so a offense o se ojeri ampon kwa me ye kire wonsa na mum ye den ye ma wonsa na nanom nsama papa momra maje nsa no abosompa momra ma ye den maje nsa no Okrɔnkrɔnyi Nyame Somafo say bosom papa enom nsa saman papa onom nsa enti se kopa ne sa na abonefo no mo abusua no mu no wom no mo kutia ye enti Nyame na tumi na odi hye akonwa mu sa nka ese ye adwuma no na atwe ne ho ayeden aginam agina nkyɛn isan se anyine mienu ye den entumi nsinu mane yeye Bible kan o se ohu kokwa me Yankopɔn me ye den me nku bi ma ye yama ne huni asie nyina ni ene enti Nyame na Somafo no won mu dwumadie edensew ene na menu mienu yegu so ayeden ye hwehwem na aboa ma wo hawa wo de ba Okrɔnkrɔnyi Nyame Somafo anche na ayeden efiri so afa ye hwe John won ma hu say Jesus osoma kinka John chapter 3 verse number 1 downwards ye hu say Jesus okasa kasa no kokoye adwuma afa Jesus ordinance na ayeden ato amanfo so yedi nkan ene na akontokwa pebri nti kwan ba ne yebefa so ayebegye nsem natum asumgio amen rabbi oyekese kwan ba ne yebefa so Jesus nsem yebegye atum Ghana ni pebebri ehun se Okrɔnkrɔnyi Nyame Somafo ne nsem o kan yeden eye ne kure branches bebre won ma krona branches ni kom no won ma hu se papa ne nsem na o kan yeden eye ne kure na nso won ma di nkan de won ma no akeka nsem bi nti o mu ntumi ma Rabbi Oyekese. Kinkame John chapter 3. Verse number 1 downwards. Osi yipa bi Pharisee fu no mo ho a nezinzi Nicodemus. Oye Jewfu panyin bi. Ko. Ono ara na oba Jesus nchan anago na oba say no de. Rabbi. Yen yimi da fi Yankopɔn nchan na abada kyerɛkyerɛ. Rabbi Oyekese. Osi Rabbi. Yen de yenim se ofri Yankopɔn nchan na wa ye den. Wa ba te se o kyerɛkyerɛfo. Die na ma won mu hunu. Won mu ko hwɛ huma no mu. Ehun se Yankopɔn na Somafo no de won mu sa na se yade. Won ko hwɛ huma no mu. Won se Yankopɔn na Somafo no kasa akoyi nipa ha ofiri won so. Won ko hwɛ huma no mu. Ehun se Yankopɔn na Somafo no emme nipa bibi biara. O se ye na nkase yehu. Se Yankopɔn na Somafo no ebi ni wa ko Sunday. Obi ntumi yen senkyereza eyeyi. Gite Yankopɔn kan ho. Rabbi Oyekese. O se esanse obi ntumi yen senkyerene a woyeyi. Ti se Yankopɔn eden e kan ho. Ansa no watumi sa senkyerene a wanwade die ntia. Se de meka no Jesus odensesa yade sa bre no na ninsifo a won mo man mu akonfo a won mo man mu asofo a won mo man mu ukwa ne nkyɛn a obema obibi obema onkyene datie for water dadie bi twedadie ti sɛ de na ekoso wo man mu pepepe sa na asiwe Israel o se nsankyɛne a wonwade a wo yɛ obi ntumi yɛ bi ti sɛ Yankopɔn yɛ den e kan ho nti Okrɔnkrɔnyi Nyame Somafo ne nsɛm a ɔka ɛne de esi titibra ni na ɛyɛ the same nsunsunie bi anya den enim enti Okrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ enso de Moses be den ebekan enso de Jeremiah ebekan ena enso de Jesus bekan ena enso de Okomisheni Muhammad Yamishira na somdwen kan no amen ono nso be den ebekan ena enso de Okrɔnkrɔnyi Nyame Somafo so eka Rabbi Oyekese enso de Okrɔnkrɔnyi Nyame Somafo so ye den eka na enso nimdie ni enti menu mienu ohaw kwadana apunisie ni dazo kuya no so me ye agye ehu achinji
Sankin kan Mark chapter 5 verse number 25. Ne yehwe oba ne de no. Oso waton na ho de pi. The same thing as your man. And obi won ma yare e bebeda na so. Na japade nyina na ho ye de nyina waton na so ye den. Wanya yaresa. Ah sa brei oda so egi ne ho achinje. Nyame no Somafo abe oman mu yi nipa ne da so egi ne ho achinje. Efri nimde ne ni ho. Nti oman ni nyina ebe den. Ye bebre. Rabbi oman ye ntiase. Amen. Pacho yenko. Mark chapter 5. Verse 25 going. Go. No, baby, I want you bojegu. If you do bien. If you do mienu. Now when one mazipin. Wasi wa uwe amani pi. Wo eduyafu pinsa. Uwe eduyafu nsa. Madam for ho, akon for ho, eninsi for, asofo ho. We hu amani pi. Uwe sa nkrofo ehu nsa no. Esan se bi mo ho no ma. Ukọ wo nchen akwan kira wo no de be ma ho senye ohawa eda wo so a. Anko betu adwunum. Na so enam ohawa eda no so nti. Na etwase oye den. Oye ko. Wahiri di owe nyina. Na onye ye bia. Pato kwana makoma me. Wahiri di owe nyina. Ne hu sikasa. Eni ti owe na japade owo ntoma waton. Owo ka waton. Owo dan waton. Na so mo no okọ no. Na oha no sura na eden. Eko. Kwe. Na onye ye biara. Na mbom oye no kese. Mo no okọ na ekosoro ko. Oti Jesus nkano. Afe wati se berme bi be krodue we mu. Na se berme wokwa ne che o ma ohwe. Berme bi be krodue we mu. Na se berme wokwa odene nsa na beto so na oha no afiri wo so. O be krodue we ma be yi nipa wa eden. Afiri no so. Ko. Obezi nature nipa dodo no mu baka natal. Osende. Osede. Se me kanatal nkwa mo ho ba ye mezan. Rabbi oyekesi. Ba Asi saba me we be krodue we mu nko a saba me na me ne bompu ne mpu se me hunu mpo na se mitumi so na atade mane na nkasa na se mi so na atade mu mpo a o se me hawa eda me so na be dey be free me so isanse ne wadi kan ye se nimdie no se nyame na Somafo no fa duro nse yade nyame na Somafo no ma kwankire nyame na Somafo no tikasa na ye wo madwuma nyame na Somafo de won mesa na ye wo no madwuma enti se sa ba me ye friend Jesus yi ebe krodue we mu na se nsa ne kasa na ebe ye na adwuma enti menni hia me ho ba ye dey ebe tomi na so hye eya yoro wosem anka bre ye Ɔkrɔnkrɔnyi nyame Somafo ebe asantima mi Kumasi a anka ye nkwa ha esanse anka obi aba beje ne ho na so nimdie na ni wanti ye bre nimdie na ni wonti Oman no bre Hosea chapter 4 verse number 6. Osi nimdie na me man nti me man na bre. Kan ye hu nim yenim Nyankopon hu nimdie. Enti se obi pie firi ba bi pene Ghana fo atu di akire. Isan se Jesus ye wunu Israel. Enti se anka ni moja baba je nkwampa anka Israel na ni moja na yeden. Ewo. Na so sofu bie mpie we Israel oton Yesu moja. Na so Ghana ha ye ton ma ye. Ana meboa. Asumijio Rabbi oyekese Israel sofu bia mpie wo Israel oton Yesu boja na nso Ghana ha ye ton ma ye akomisiafo na Somafo ni pie we Israel yante se sofu bia pie we Israel oton paibo akade wenye sa akade ri bia wo bom pa ye adwuma na nso Ghana ye ton ma ye wonim die o man ni nti ye bre nyame wonim die o man ni nti menu mie ni na ye den ye bre enti Ɔkrɔnkrɔnyi nyame Somafo ya sin ne Nyankopon aye ne nhihye nyina dadada enti onim se nipa ba asase na so oba asase na so a se dane se bo a de tie bia oba edan ubenyini ubobo bra isan se Nyankopon ka asem bi wo Quran mu o se wankasa oba wawo na atemu da oba edan ubebu no ho aten enti se Nyankopon ka che se atemu da obebu uba no ho aten no ne Nyankopon be ma wa bra bo na edan asei o ha kwada na aponisi agu so ne wantumi anhwe oba na atemu ade ne Nyankopon abisa na ye de na oba osimasi wantumi ahwe no ne nyame ben no asumgie o Rabbi oyekese enti nipa bia ba asase no so ye wo no a de SSL odi bobre bia Nyankopon de ye den e de ma no so onfa mbabo ne bra wo wiase eni nti meni umienu nyame suma eni o man mu nti hwe de bre ni abre nyina ye ka Ewurade na menko ade wo bom se ni ana Ghana fo yenka bi Ghana fo yenka bi
Awurade na me nko ade wo bɔ me sɛ nie. Awurade na me nko ade me ba wiase bɛyɛ de nie. Gana fo nka. Ye ka ni nyina Nyankopɔn ho nim de anya den. Eni ɔman ni mu. Enti Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ de nipa biara ba asase no so a ɔde bɛbɔ bra Nyankopɔn de ma wo. Sɛ wo ba asase no so a fa bɛbɔ bra. Enti wa be Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo ankyɛn. Saa nneɛma Nyankopɔn de ma wo sɛ fa bɛbɔ bra no, ɛyɛ nhyɛ sɛ wo nsa yɛ den. Ɛka. Amen. Ɛyɛ nhyɛ sɛ saa nneɛma ni nyinaa wo nsa yɛ den. Ɛka. Enti me bɔ baako mienu miɛnsa ɛnan bi mo hu sɛ ampa Nyankopɔn bɔ me no mienu yie. Esan sɛ o kan Genesis chapter 1 verse number 26. Nyankopɔn ka sɛ mo manyɛ nipa te sɛ Yesu ban ɛne yɛn sɛ so. Ana yɛ saa. Nyame ɔyɛ ba fine. Ɔyɛ kwata. Ɔyɛ nifreni. Ɔtɔn ayɛntɔ. Sɛ de Nyankopɔn siti ɔsɛ mo manyɛ nipa te sɛ Yesu ban ɛne yɛn sɛ so. Adwene ɔde ma nipa. Ɛne nti o kan Yohane nwoma no nketewa no de ɛtɔ so miɛnsa na. Ɔsɛ ɔdɔfo me yi mpa yɛ sɛ adeɛ nyinaa mu no esiw yie na nya ahoɔden sɛ de ayɛ dan esiw kra yie no enti Nyankopɔn nwe wo ho ɔdwene wo ho enti sɛ wo ba wiase a Nyankopɔn pɛsi yɛ kasa tia ne enti saa nneɛma na ɔde ma yɛ Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo yɛ sɛ number 1 ɛyɛ anumunyam na sɛ wo bia wo ka asɛm kyerɛ nipa no ɔyɛ dan obetie ɔntie ne kɛkɛ o Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo yɛ sɛ ɔntie ne kɛkɛ o tie no why we be sadeɛ na ayɛ den ama na Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ sɛ anumunyam Nyankopɔn de bɔ nipa bia mo maso ɛte sɛ light and sɛ adwuma bi na wo kɔ akɔpa ansa na wo beduru hɔ no mo na anumunyam na ɛbɔ mo maso nti anima ninja na ayɛ den akasa wonya duru a wasɛm bia obɛka bia otie a ɛsɛ deɛ wo de kɔ na ɔyɛ den ɔyɛ ma wo ɛno yɛ number 1 number 2 ɛyɛ sika honhom Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ honhom Nyankopɔn mo bi biara sika enti nipa yɛ adwuma a ɛsɛ sɛ sika yɛ den ɛba ne nsɛm enti wayɛ adwuma na sika na aba wo nsɛm number 3 tie ɛbɛma ma sika na atena wo nkyɛn ma wo de abɔ bram na yɛ frɛ na adom na ɛbɔ sika no ho ban enti bosom adwuma na wo yɛ ne etua ɔka 500 mpo na why wadwe say month bia wo di 20 cedis beto won ma adom ne bebo sika no ban bosom beso no ne 20 ne da ho no mo wonya 20 kan wa 40 cedis na wo ye den wo kɔ wanim na Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo say sa adom ne ye adwuma wo boa me ye ntua oka 3000 sika ne beka ho sa wo ban yare a wo yere be yare wo yere anyare a wankasa wo be yare se wankasa wan yare obom sa asem bia na ɛda bɔra so na aba babom na sika ni nyinaa den ahye afiri nsɛm number 4 Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ ɛyɛ aware nipa bia Nyankopɔn ma na aware enti sɛ wo yɛ ɔba wo yɛ barima na sɛ bra no sɛ wo ware a sɛ wotumi yɛ den ɛware ma ne yie enti Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo kyerɛ mi sɛ aware gyina nipa bia kra so sɛ ɔkra no wɔ aware a ɛna honhom ɔkra no tumi ware na apie nipadua n'ani na sɛ honhom bɔne afiri yɛ maame fie yɛ papa fie abusua fie no saa honhom gye aware ne firi nsɛm a wo boa ti Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo ase yɛ wɔ nkurɔfoɔ bebree wɔ ɔman yi mu a sɛ bi kafra wonim a wobɛka sɛ ɔyɛ kwasiampani yɛ kwasiampani na ɔyɛ nneɛma a yɛde bɔ bra na honhom bɔne agye afiri nsɛm pɛɛ dɛ na watumi abɔ ne bram na yɛyie na Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ ɛnɛ yi a waba ne nkyɛn saa nneɛma mako 8 na Nyankopɔn de ma wo sɛ fa ba ɔbra ahonhom bɔne agye afiri nsɛm no sɛ Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo ɛde nsa to so a saa nneɛma ni na bɛse aba wo nkyɛn back asomdwie o rabbi ɔyɛ kɛse ɔsɛ saa nneɛma ni na bɛse aba wo nkyɛn back deɛ nti na bɛse aba wo nkyɛn ɔsɛ ɛyɛ wo a wodi a Nyankopɔn de ma wo na ahonhom bɔne agye afiri nsɛm enti David ka asɛm bi ɔsɛ ɛyɛ metasi ɛsɛ me sɛ me nkwan fa asomdwie o rabbi ɔyɛ kɛse ɔsɛ ɛyɛ metasi ɛsɛ me sɛ me nkwan fa Awurade fie esan sɛ Nyankopɔn ne fie na asomdwie ne ahotɔ yɛ den ɛwɔ amen David wie yɛ apɛ ɔbɛtre Nyankopɔn ne fie a ɔnya asomdwie ne ahotɔ pɛ ɛna David kan ɔsɛ me hu ɔtre ni anasefo yɛ den na wa hu Israel ni a wa free Israel
sɛ ɔbɛpɛ adwuma wɔ Ghana wɔn bi da wɔn Saudi Arabia ni a wɔfi Saudi Arabia sɛ mebɛhwɛ adwuma wɔ Ghana wɔn bi da ɛnɛ Ghana akwara a wɔnyɛ 10 years mponye obɛfiri ɔman no mu ɛsɛ sɛ asomdwe ne ahotɔ nim ana asomdwe ne ahotɔ ɔman mu na Christian country na yɛde hɔhoa yɛ ho na Nyame ɔma yɛ ntiaseɛ ɛne ti ɔkɔnkɔn ni Nyame somafo sɛ ɛyɛ nhyɛ sɛ osum Nyame a wabrabɔ yɛ dɛn ɛyɛ yie enti ɔkɔnkɔn ni Nyame somafo akyerɛm ɔsɛ sɛ wudi hia fite wu a wobɛkwa yefa sɛ yare da wo so na sɛ wante apɔ na sɛ wu a wobɛkwa yefa yɛhwɛ no Bible man kenkan Job mame Job chapter 1 verse number 8 ni yɛhwɛ asɛ bi ɛyɛ hɔ no mu Rabbi oyekese nimdie ni ɔman no mu anka sɛ saa brɛ kɔnkɔn ni Nyame somafo sɛ ɔman Ghana yɛ dan yɛbɔ senti ne sɛ asomdwe abɛn yɛn ahotɔ abɛn yɛn faudi ayɛ dan abɛn me no mienu nanso nimdie nti yɛde eti pimpim te sɛ aboa sonsono ɔman Ghana de eti yɛ dan pimpim te sɛ aboa sonsono ɛsɛ Nyankopɔn hu nimdie ɔman ni nti pacha yɛnkɔ Job chapter 1 verse number 8 kɔ na Ewurade se Satan de ɛna Nyankopɔn ka kyerɛ Satan sɛ ana adwene makɔ Job ho ɔsɛ makoa Job adwene no ho ana na obiara nyi hɔ a ɔte dɛ ɔno wɔ asase no ɔsɛ asase no so obi biara ni hɔ ɔte sɛ makoa Job kɔ ɔbarima a ozi mu na ɔtena ɔsɛ ɔbarima a odi mu na ɔyɛ dɛn ɔtene kɔ bi osuro Nyankopɔn afei osuro Nyankopɔn di Nyankopɔn ne mmara ne nsɛm n'asɛm yɛ dɛn ɛyɛ adwuma kɔ na okyiri bɔna ɔsɛ okyiri bɔne verse 9 na Satan bua Ewurade na ɔsɛ dɛ ɛna Satan ebua Nyankopɔn na ɔka kyerɛ ne sɛ asogya nara na Job suro Nyankopɔn kɔ ana yɔwara wɔno ne pacho verse number 9 ne sense si wɔ mame why amen kɔ ɔsɛ na Satan bua Ewurade na ɔsɛ dɛ na Satan ka kyerɛ Nyankopɔn sɛ aso janara na Job suro Nyankopɔn kɔ ana yɛ ɔwara na abɔ ɔno na ne fi na za ɔwɔ nyinara ho ban ehyia bi a ɔwɔ ehyira ne nsa na edwuma do na n'ahoze adɔɔso wɔ asase no do Rabbi oyekese ampa ɔsɛ wayɛ dɛn ɛnyɛ wa no wayɛ dɛn asomdwie o amen yesua ade o ɔsɛ nyɛ wa no wayɛ dɛn dabi one kind of first ɔsɛ wayɛ dɛn enti tontom so wura ma number 1 edi kan yɛ deɛ bɛn bambo Rabbi oyekese ampa ɔsɛ nyɛ wa no wabɔ ne ho ban ɛne ne fie ɛne ne japadeɛ nyinaa ho ban bi a afei wayɛ dɛn wahyira ne nsa no adwuma so Rabbi oyekese enti nyamesom asomdwe ne ahotɔ na yɛ dɛn ɛwom ɔman yi yɛ brɛ yɛ si apenie yɛ tete ɛwɔ ɔman yi mu wɔ abrɛ Nyankopɔn ne Nyame ne somafo wɔ ɔman yi mu ɛnam ne di a me ne umienu yɛ ne nti ɛnam ne di a me ne umienu yɛ ne nti wate Job Satan sɛ wabɔ ne ho ban ne fie ne japadeɛ nyinaa wabɔ ho ban afei wasan so ahyira ne nsa no adwuma enti na ɔkɔnkɔn Nyame somafo sɛ atutam bi ana na yere aho ama me no mienu die nti yɛda so ntontom sum mu Christiani brɛ na ntontom sum ni so brɛ ana yɛ saa na tie Christiani brɛ na ntontom sum ni brɛ wa brɛ David ka sɛ me hu ɔtiri ni a na asefo yɛ dɛn ɛde na me no mienu ne ma bi to etosin wɔ yɛ abrabom ana yɛ saa na tie na me no mienu ne ma bi yɛ dɛn etosin sie yɛ me dɛ sie yɛ me sɛ me nkɔ Awurade fie Nyankopɔn fie asomdwe ni ahotɔ yɛ dɛn ɛhɔ enti ɔkɔnkɔn Nyame somafo yɛ Nyankopɔn na kyɛ ɔman Ghana free obi mpɛ nanum nsɛmpa yɛ dɛn etie obi mpɛ nanum nsɛmpa yɛ dɛn etie hwɛ ɔkɔnkɔn Nyame somafo yɛ ne nsɛm ɔka ɔsɛ sɛ ɔman yi bɛfa no ntoma pɛ afura te sɛ ɔman yi gyi te sɛ Nyankopɔn no wayɛ dɛn wasoma me sɛ ɔman yi bɛfa no ntoma pɛ afura te sɛ wɔn de nsɛm a mɛka kyerɛ wɔn yɛ dɛn ɛyɛ adwuma Rabbi oyekese ɔya no pɛwi
frama. Oya no pewi frama. Awo oba mo biara nakoma ejija. Oya no pewi frama. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo Obama minu mienu ye na how da yeso ye na akwada na da yeso ye na opunisie da yeto ye na yeto wanyeto ye na musuna sane ye dan egu ye no so eno na ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo ya o ebae esan se Jesus be Israel o se ma trenefo ne momhwan abonefo ni nti won obonsam achi won megu afiase won ne Nyankopɔn soma me se me meyi won me firi yifa afiase me you want move free sum na mra han mu na me ma won ma hoto na won nya asomdwe ne ahoto ye den ama won mo kra na so hwe ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo obi gitirim se an papa me kwa ne nchen a me ya won me kwa da na eda no so no obetumi a den aye afiri me so na mom me kwa sɔre hware ho sem Ghana fu a ya fa ya na adwena ye nkonta asɔre be krodie we mu wo sere so ne ye ebesi wo na so ya to prot esense ofuru kromenti wudi ye nim ye nya prot ya to cement usike ka ho ya to foundation wa ho di ka ho ya ko nsuo wa ho di ka ho ye sidan uka me ye den ye si wa sumi Nyame 35 years Nyankopɔn ba bebo wa baso na di stroke abrew uni pempo be ye asumji o rabi o yekase Nyankopɔn ba bebo wa baso a no the stroke aiden abrew no the nimfra abrew uni pompo be yi nti ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo say Ghana ye hu Nyankopɔn nya nsom no Christian fo Nyankopɔn na ya som no wa aiden wada nkramofo Nyankopɔn na wɔrom som no wada a wo nya no nimpo ye den o nya ne ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo say titi Nyankopɔn na odi Israel fo achi a o ye niam akase no oda so tiase na emom ne na Somafo na obegyina wɔrom so aye adwuma no na ebi ni asase no so afiansa Ghana fo be unse titi Nyankopɔn da so ye den oho ontu kwanko ba bi biara na nso Ghana die ye pɛ ne ye den ye esanse Christian som ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo ya se madwen ne se misusun se ye mfa nsum Nyame wiase mi nyansa sebe nkwase asem Nyankopɔn na ni so ene nsi ne ye ni je ho enti se wo je Christianity a die ye 90% ehon kom che ne fa Bible all night quotation ni ho maku quotation ni ho kwa quotation ni ho youth quotation ni ho eno nsi ne ye ni je ho ana meboa rabbi oyekase enti ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo se dabi obi ntumi nti kuo ana se obi ntumi nti asɔre no mo bodom na no se me di kwa kɔmɛ Nyankopɔn se dabi atemu ada Nyankopɔn ye dan enyi ntum Nyamesom Nyankopɔn na nkasa na soma ne mana won mo soro no na won mo asani asase no so no mo di Nyamesom na brother sama mreka ho nsise ka ho enti hwe apam dada no mu o se Nyankopɔn kasa kire Moses se o se kasa kire Israel ma na se worom se eje mra na nhihye asumje o rabbi oyekase o se Nyankopɔn kasa kire Moses se kasa kire Israel ma na se worom se eye mra na nhihye enti Israel fo worom mra na worom hihye a worom ye den worom di so na hwe Christian som se de esitie o Nyamesom eno ane wo ankasa wakomam meboa yes ane worom ka no wo ankasa wakomam enti se ni pempo ebie na adwuma na se ofa workers eguma onye nhihye ma wo onye nhihye ma wo Nyame bobo wa ba asase so wadi na duane free wan home ne mfra ma free wan ante asase ne su free uhia wo se otumfu Nyankopɔn atemu ada fa me kwa yimam ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo se dabi Nyankopɔn ye ne saa enti Christian som ɔka no ɔde ne saa eden esinebo se Christian ni ba kumpo ewu na se kase bi ba se saa Christian ni ba kwa yimam a na Nyankopɔn ye den eni ho enti ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo se Nyame som Nyame na soma ne ma no na ɔmo de ɔsom na eden abrɛ yen enti ni pa bia entumi nka se mate asɔre ene enti memre nie mehihye nie ene enti medesa asɔre no a mate no
nipa na wɔn atemuada me de wɔn mu kotumfu Nyankopɔn nkyɛn ɔkɔnkɔn Nyame Somafo sɛ dabi atemuada Nyankopɔn nyintum tienti na onyintum yɛhwe asase su a obiara ne wɔn ma ɔbɔ kɔtɔkɔ na abosoma so sɛ mekɔ akɔgye me pay wɔ house for camp ebi wɔ hɔ ebi ni hɔ enti Nyame Somafo sɛ Nyankopɔn ne mba na wɔn mu sane asase so ɔno ɔde ɔsom asoma wɔn di sane asase ne so woni pay sɛ okɔkɔdi Nyankopɔn ne ba ne som ne akyi a atemuada ọba ni froso wọ na ọyẹ dẹn osani asase ne so enti sẹ ọba ni froso wọ na osani asase ne so ẹ sẹ usu wu a wọ na ọkra ne yẹ dẹn ẹkọ ne Christian som mpẹnkọ instance ọ na ọdi Christian som bẹẹ wiase yẹ di dọtiẹ na yẹ dẹn ẹbọ no esan sẹ yẹ di dọtiẹ na ẹbọ no nti no sẹ okoko di n'akyi na sẹ wu a ọkra ne bẹ kwan fa asase ne so aheman mu esan sẹ ọkọnkọrọ ni Nyame Somafo yẹ sẹ said the assessor mekan Nyankopɔn yɛ ne hyehyɛ nyinaa tientia ɔse no nim sɛ nipa no wɔn bɛba asase no so ɛyɛ den a ebi mi yɛ den anyini ni ɛni ti Nyankopɔn bɔ ahema ne mmienu Nyame bɔ ahema ne mmienu yɛwɔ ɔsoro ahema ɛne yɛfrɛ no heaven ɛne yɛwɔ bɔ nsɛm gya ɔbɔ nsɛm gya no so wɔ asase no ase nti ɔkɔnkɔn ne Nyame Somafo yɛ sɛ nipa ne ba asase no so na Nyame no som na Somafo no de ba ye asase so se okwa sa osom ni mu bia ane se wu a okra no bekwan fa osolo som no mu asase so som a ye frɛ no Christianity a mpran contestants e de ba ye no se okwa sa osom no mu a esan se mpran contestants ye de dotie na bɔ no nti okra no bekɔ asase no so aheman no mu ane ne obɔ nsɛm gya Rabbi o mama no pare menu mienu nanso ni media o man ni nti yɛti sɛ obi apie baabi pani nyina yɛtu hiri ne yɛdɛn yɛdi n'akyi kɔnkɔn ni Nyame Somafo sɛ yɛdi n'akyi a yɛdɛn akɔgyem yɛdi sɛ nipa n'akyi akɔgyem nti sɛ woyɛ fufuruni na sɛ waba ha no ma sɛ wadamfo bi na ɛde wo baayɛ sɛ wo nua bi na ɛde wo baayɛ sɛ wo yere na ɛde wo baayɛ sɛ wo kunu na ɛde wo baa ha no ma ayɛ a na wada wase ayɛ a na wada n'ase deɛ ɔde wo baayɛ biara yɛdɛn danase ɔde wa baba bi papa asomdwe ni ahotɔ yɛ den ɛwɔ yɛhwɛ Nyankopɔn na som mu mfaso ni bi Psalm 91 na ntontom som yɛ den mfaso no wɔ enti sɛ wabɛwura ntontom som yi mu a ɛsɛ sɛ mfaso ni nyinaa ho sɛ yɛ den aka bi ɛsɛ sɛ mfaso ni nyinaa ho sɛ ka bi Nyame som mu mfaso ne yɛ ba bɛhwɛ yɛde Nyame di mi besi bia ma pono so dabi ɔkɔnkɔn Nyame Somafo sɛ dabi Nyame som yɛ ahosomdwe ni ahotɔ ɛgye nkɔ Psalm 91 verse 1 nya ɔtɔ so yino no hintabea no ɔbɛtena ɔtumfo no wiwi no ase maka wo ewuraze ho dɛ ɔno yɛ mu guandabea na makoban Rabbi ɔyɛ kɛse ɔsusuru ni hintabea ni Nyankopɔn ni fie wiwi no ase Nyankopɔn ni fie enti bra won kwa so how da so se kwada na da so se aponisie da so na se unya bewura Nyankopɔn ni fie a ese ohun ya den eto ne Ghana for ye wa ahota na won si yan nkonta to aso e me Nyankopɔn no mu asubje o amen Rabbi o yekese sam ko Amen. Amen. Enti bra ko. Enti bra wo asase so ha kwada na aponisie gu so a wonya ba Nyankopɔn ni fie a ɛsɛ asomdwe ni ahotɔ yɛ den ɛka ti ne David kan ɔse yɛ me dɛ se me sɛ me nkɔ Awurade fie esan sɛ Nyankopɔn ni fie na asomdwe ni ahotɔ ɛwɔ agya yɛn kɔ Rabbi oyekese ene ntontom som ena bɔhyɛ ne yɛ den ɛwɔ bɔhyɛ yɛ wɔ Nyankopɔn no sum mu bɔhyɛ ni asɔre mu sɛnti ne sɛ mikyerɛm sɛ yɛ wɔ Nyame som ne yɛ wɔ asɔre yɛ ba asase ne so kura nursing training yɛ wɔ government one yɛ wɔ private one nursing training yɛ wɔ government one ɛne yɛ wɔ private one ɛne ntie bia wɔ kɔ government one ɛna me kɔ kɔɛ
Your government one, your private one. Ebia na woko government one. And I me call private one. Inti ebia na me bomb me home madin na sinon. Now so say aban per workers. Ah, one me nurse for why na befa no. Me nu me nu so pe nurse for why na befa no. Asumijio. Rabbi Ekese. Me nu me nu why na befa no. Obefa government one me boa. Die ntia. Okonu nu school. Ntia ya onu na sede ese onu na oyeden. Obo ne ho ban. Say ne Nyame so tie. Enti se o Nyankopon no sum no mu a, Nyankopon na sede ese oyeden. Ebo ho ban. Enti ti no se ma hyem abofo mmra se won mo hwe oso na wo na yeden. Oh, wa kwan nyina mu. Enti se bofo obehwe ma wo na bepembo no oyeden. O wasem. Kwe 3. Ose na onu no be yiwe frisuafo efiri mu. Na osoro yerba ose no mu. Ose na ntachiraba kata wodo. Rabbi Ekese. Ekese ampa. Ose se obonofo na sunsum fidie bebre wa kwan so a. Ose wa wo no otumfo Nyankopon no sum no mu nti. Ose Nyankopon be den. Obe yiwe afirum. Sentini se ye wasisi ya siye kofia yenim kwan so asem. Menu me ni yenim kwan so asem. So obonofo na sum afidie ho no ma otumfo Nyankopon se onu be hwehwe se afidie ni nyina mu nti ya de obekọ akoto so obonofo ni mfidie ko. Na nentaba se na ibogo na do. Na no nokware ye chem na ketenyim. Ko. O eru nsuro wa anago asa o ye hunti. Ko. Eso we gyan me na ba otu ewiabre nti. Wo soro yerba onenam summu. Ana ose we gina nti. Apem betuto wunchemu na opidu atuto wunyimfa na orundo wunchen. Rabbi Ekese. We ya ye boche. Ye boche a usum Nyame a yese wo ye den. Ose osoro yare. Tira Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo say brei yare egu oman konkron Ghana so na 70% e yo osoro yare. Na se osoro yare yemfa aban ye ho hwe. Ye de kasa ane nsa na eden. E ye ho adwuma. Amen. Amen. Tino kan Jeremiah 33 verse number 3 o say frame na me eden. Na meche odo. Rabbi Ekese. Ekese ampa. Fa kakra to aso. Na meche onzama o ye kese a o yinyim. Ko verse number 7. Sorry, 8. Ose na when you want na ezebo hwe. Na ehu ozebonye yin na ketia. Rabbi Ekese. Enti se asomedwe ntontom som Ghana haw no se butuo se tayo. Ose ya yefa na ye de be den. Ye ni nko na ye de be hwe. Ni ye wa obonofo akatua. Won ma moje furu wata. Dade bi twa dade abaifo nku ane nkyene ane hu nkeka no. Ose ye ni nko na ye de be hwe sa nkrofo na de ben. One market here, na o eraze, nyimu gwandabio. I say, Nyankopon ni migwan kobia, ko. Eze osusuru no aye wotina bio. Musubiara nkota wodo. Nti su oyarbon bi remben wasese. Weje man kwan ho hia. O papa na man kwan ho be hia. O papa ma asomdwe ho be hia. Weje man ho to be hia. Nti David kan ase ye me desi ese me se me yeden me kwa urade fie ma Quran chapter 40 verse number 60 ni entie ho nso asem bi e ho no mo oman ga na ya brache oman ga na si apiniti ache oman ga na ya tete ache nanso Nyankopon na ngaze we oman ga na mobo no wasuma no suma for oman aba oman ni mu ga na for say yanti bi da yanyi ntumi ho nto yen ah say ya nji ntum na menu mi enu ina ho ye den ento ye ene ye de eti pimpim ye kwa ni ye ba ye kwa ni ye ba wa bra Nyankopon no somafo e wo man ni mu enti Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo yes say she te sepre no say Israel fo no e kwa akon na se wo meti se Nyankopon no somafo wo man ni mu pe na wo no masoma Omai mu mpenfo se monkonko bi se Nyankopon no Somafo se yakwan ya ya kwei ebesi sen. Quran chapter 40 verse number 60. Ko the Lord has said, asi Nyankopon say, call on me and I will hear you. Those that is day my service. Rabbi Ekese fesua asi otumfo Nyankopon se fra me na meden. What you do? Asumije o ye da na Osi otumfu Nyankopon se fra me na meden meje oso he Ghana bra ye bra wo man mu hwe Ghana
atete a ye na mu hwe Ghana aponisi a ye na mu hwe de obe akoso o man yi mu hwe de akoso o man yi mu ene de obeti na obedi hu abobo no de akina obeti mpo no na ye dutwam ana ye ne na akoso o man yi mu ne ye Nyankopon na yesom na wo he Ghana Nyankopon na wo he yet your man yi yesi Christian country na so hwa yere wo se mewom Ghana for obon pa ya no woru mu sufre Israel Nyankopon ana yes and Ghana for ye yes Christian country Nyankopon wo man mu na so ye bon pa wo man mu ani yesu fre Israel Nyankopon da ben na obedro man mu da ben na Israel Nyankopon bedro man mu Nyame amenti ase enti Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo say pray Yawoh Ghana Nyankopon na fa ko a oye adwuma ewo eye asomdwe antontom sumu sanse osom na ankasa ne din ne honam ye den ese obantontom sumu a wanya hwi wom na ye ba obampo tise wan fa Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo ne nsema ye adwuma na se Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo ka che o se da na se wo da uni problem sori na se wo sori a uni problem enti brani abre nyina ka kire me no mienu o se nsem o ka kire ye nyinara si ebe hu so mfaso a te se ye de nsem ye den eye adwuma te se ye de nsem ye den eye adwuma na so ye mu bebre ye firi akọ ya ni ato agu babi brani abre nyina ye gina mpo ano ne ye twe snof mfaso ebe ne ye benya firim rabi ohun ye ne mobo Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo wa ba ma me no mienu enti Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo na asem ni asisa abre o mai Ghana ni pebe na opa asomdwe opa hoto opa se musu na sane firi no so opa se ade bi na oya adekro no eye yie no oya asomdwe wa adakamunam na atemuada oya ahyeman ma na kra Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo se nipa no ofa ne ho ba yeden emebo Nyankopon ni ku a ye fra yin fa your friend asomdwe antontom som enti sa wo yiri bi na kire o ha no mo a aya danase e Christian for ka sembi won to won nyumbi o se wo hia Yesu ayeden danase ma no Yesu zini asase so ti be de no wa hia no enti breni abre nyina hwe o ha wo egu ye so hwe koda na egu ye so hwe musi na sa na egu ye so Christian ni Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo se yamfa ya adwan ye nkontanti sanke ye nkwenta wo Christian suma aka nsori aye kono ye cha nsori no ko more than 20 years ansa no no ye den eba date na yamfa ya adwena ye adwuma ye fra bibia awurade adidie ena ye ka sei prayer me gina ye ka sei ena kwasi ada ebi ni Yesu koto nsa didi meboa wani Yesu ato nsa didi awie na so ye de obi be kwa koto hospital ye de koto hospital awon sa mafie biem obewu now Yesu be na onu no koto nse didi ye Yesu be na onu no koto nse didi ye ene Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo se Christian ni ye aduane anu atrene ne nsa wa aduane so na obɔ mpaye odidi wie pene ne afunu ye den eye ne ya ne de ne ko hospital ya fa ya adwuna ye adwumanti ade a kire se onye aduane be die the same thing na obɛ den obɛye sense akanfo bu bebi se sa adwen na ye adwuma honam ye den ebre ya fa ya adwen ye adwuma ntini oman ni nyina ye den ye ebre ye bompa ye mo man nkuro a yetim ye bompa ye mo ema wom ye bompa ye ya hanfo nanso Yesu fra asomdwe ni ahoto yensa nka eni ti se ha wa da oso kwada na da oso aponisi da oso se ebe ye na afiri wo so ntam ma wa ho atowa e na ahyese bi din kan kan ye eye di midie ti se onya Yankopon hu nimdie hu se ampa Nyame na Somafo no se ni on be ye ti se de na me ka oba moje le tunu mfihye dum ye nu o hye huma nu mu hu se Nyame na Somafo no amfa hwe ensa yade eye won me sane kasa na wo me di adwuma ene ti se bi esane asase so a me wa da me so yi me kwada na eda me so yi ma ponisi eda me so yi a ma chie ma to ma hu ye die nyinara me nya somdwe se me kwa ne nchen a me ho be den e beto me abaso yi rabi o chira so ma ye o ma ne nsem ne ntra ye mu ti se nsubura enweda nya ho odi sa ya ma ne nja o ye
na ho ede say amane mpawo ye na o mayen yokodro honhom on tata ya na mo fa ye nsidie ekron e wo Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo ya odimu nti amen asumjio Rabbi oye kesi Ose empremiensa na shafama me afishia no mu Exodus 23:14 when hunu April there when hunu August there are you ready for the last one December eye meni je se wo se me se yenko eradi fi amanfo Rabbi Ojibia afashe ne mre na so yenina ye ba be bom abotwi Yaraseyo, Elijah, Yaraseyo, Elijah, Yaraseyo, la nawabe, Elijah, la nawabe. La nawabe Elijah la nawa Yaraseyo Elijah Yaraseyo Elijah Yaraseyo la nawaban Elijah nawaban Elijah nawa Yaraseyo Elijah Yaraseyo Elijah Yaraseyo la nawaban Elijah la nawaban Elijah la nawabe Gana funye na le chane no na nawabe we asinye na le chane no na nawabe o fele tete wa shane ukomo na nawabe Elijah na nawabe Gana funye na le chane no na nawabe we asinye na le chane no na nawabe o fele tete wa shane ukomo na nawabe Elijah na nawabe me say wa ba na nawabe Elijah na nawabe me say wa ba na nawabe Elijah la nawabe I wanna me say wa ba na nawabe Elijah na nawa Yaraseyo Elijah Yaraseyo Elijah la nawabe nawabe Elijah na la nawabe Elijah na la nawa Gana funye na le chane no na nawabe Bese area sinye na le chane no na nawabe o fele tete wa shane unkomo na nawabe Elijah na la nawa Gana funye na le chane no
wabe. We are singing all eternity, no, Nana wabe. Hey, ofele tete washane unkoma, Nana wabe, Nana wabe, Elijah, Nala nawa, mese waba. Waba, Nana wabe, Elijah, Nana wabe. I wanna mese waba, Nana wabe, Elijah, Nana wabe. I wanna mese waba, Nana wabe, Nana wabe, Elijah, Nana wa. Yala say ya. Ya la say yo, Elijah, ya la say yo, ya la say yo, Elijah, ya la say la na wabe, na wabe, Elijah, la na wabe, na wabe. Nawabe, Elijah, la nawabe, la nawabe, Elijah, la nawa. Gana fonye na le chane no, na nawabe. Mas area singing na le chane no, na nawabe. Hey, ofele tete wa shane unkomo, na nawabe. Nawabe, Elijah, la nawabe. Ayana mese waba, nana waja, Elijah, la nawana. Nina mese waba, nana wabe, Elijah, la nawa. Gana fonye na le chane na. Wabe, say, we are singing all the training on Nana Wabe, oh, ofele tete washane unkoma, Nana Wabe, Elijah, Nana Wabe, mese waba, Nana Wabe, Elijah, Nana Wabe, oh, I say, mese waba, Nana, mese waba, Nana wabe, Elijah, Nana wa. Ya la say yo, Elijah, ya la say yo, Elijah, ya say la na wabe, Elijah, na wa, na wabe, Elijah, na wabe. Are mese waba, nana mese waba, Elijah, Lanawa, Gana Fina, Lichanina, Warabe, we are singing all the training, Nanawabe, I offer letter to wash and Koma, Nanawabe, Nawabe, Elijah, Nalanawa, and then messe waba, Nanawabe, and then messe waba, Nanawabe, Elijah, Nanawabe, and then messe waba, Nanawabe, Elijah, Nanawabe, and it's a gun of winning all the China. Wabe.
we singing le chanina na wabe over tete wa shane kumo na wabe elaja na wabe na te waba na wabe elaja na wabe te mese waba na wabe na elaja na wabe te mese waba na wabe elaja na wabe te mese waba na wabe elaja na wabe te mese waba na wabe chawantrase elaja na wabe mese waba na wabe elaja na wabe te mese waba na wabe elaja na wabe Rabbi akase Ɔse mpere miensa na shafa mame afishia no mu Exodus 23:14 Wehunu April deɛ wehunu August deɛ are you ready for the last one December Eye meni je se wo se me se yenko Three 466-275 and now 0277-126308. Amanfui asem de daba anything abrani abrani na se nyankopon man no ekọ ahohiehie mu a tumfo nyankopon soma no somafo ma ne beje om oye bi wo Moses abreso oye bi wo Yesu abreso oye bi wo komsheni Muhammad nyankopon asumdwe nka no abreso ende di akire oye ne wo Elijah nyame somafo ya abreso Ghana ye nyankopon ne man te say Israel ne Arabia na se de ode osom Mepa mocho ye hia osumu member bia wo line nim. Me na mejina ha oye osum ni na obejina ha me yiwa fiu. Messiah say afu ye ka asem a mo fa nya adwuma. Mo ma adwuma ne ye den dodo. Obi anko tenase onim se wo ye fufuni a udu ha me ma osuma fo fa ne sanctos. Aha. Said the BDN.
ne kronkronbea kɔma Israel ne Arabia no eduru ɔman a ɛtɔ miensa Assyria Ghana so senti no Nyame Somafo yaw Elijah Malachi 4:5 de ɔsom kɛseɛ no kware som no ɛka Amanfue asem de dapa anything abrani nyina se nyankopon man no ekọ ahohiehie mu a tumfo nyankopon soma no somafo ma ne beje omo oye bi wo Moses abreso oye bi wo Yesu abreso oye bi wo komsheni Muhammad nyankopon asumdie nka no abreso ende di akire oye ne wo Elijah Nyame somafo yaw abreso Ghana ye nyankopon ne man te say Israel ne Arabia na se de ode osom homa ne kronkronbea koma Israel ne Arabia no eduru oman a etoso miensa Assyria Ghana so senti no Nyame somafo yaw Elijah Malachi 4:5 de osom kɛseɛ no kware som no ɛka adasama ɛbom meyi hu frim ekristofo enkremofo nananom tidie bia wo mu no sɛ wo pa ahotɔ asomdie apɔmuden onyincha yeye ne mpuntu na dan kwa ma uwu a aheman no wakomu bidie a mekamfo Nyame somafo yaw ne asomdie ntontom som nkambom dema Nyame somafo yaw se sɛ wo ba nyankopɔn fi a bɔne fate ayaresa abawo yeye tumidie mpuntu nkunumdie na bɛyɛ wo de a bebide na edi adanse sɛ papai ɔmankuto ɔmakawa ɔmankyene no akwantene no kwarafuwa ramote yine wurano oja no kwarafu ya Rabbi ya Rabbi ya Rabbi ya Rabbi ya Rabbi abaso yame oja no kwarafu ya baso yame oja no kwarafu ndapote yine wurano oja no kwarafu ya Rabbi ya Rabbi ya Rabbi ya Rabbi abaso yame oja no kwarafu abaso yame oja no kwarafu ndapote yine wurano oja no kwarafu ya Rabbi ya Rabbi ya Rabbi ya Rabbi ya Rabbi abaso yame oja no kwarafu ya no kwarafu abaso yame no ya no kwarafu awana nabote yine wurano oja no kwarafu akanaman oname ya Rabbi yere ko ejemuwo atemuwada Rabbi akanaman oname ya Rabbi yere ko ejemuwo atemuwada ya Rabbi ya Rabbi Nabi ya Rabbi ya Rabbi abaso yame oja no kwarafu ya no kwarafu na baso yame no ya no kwarafu na bote yina wurano oja no kwarafu akanaman oname ya Rabbi yere ko ejemuwo watemuwada akanaman nama ya Rabbi yere ko ejemuwo atemuwada ya Rabbi ya Rabbi ya Rabbi ya Rabbi ya Rabbi abaso yame oja no kwarafu
Yaboso Nyame Oyano Kwarafu na Yende Urano Oyano Kwarafu Ya Rabbi Ya Rabbi Ya Rabbi Ya Rabbi Ya Rabbi Yaboso Nyame Oyano Kwarafu Yaboso Nyame no Oyano Kwarafu Abate Yende Urano Oyano Kwarafu Akana man No dan ya Rabbi Yarenko Ajemu wo Atemu wada Akana man Nama ya Rabbi Yarenko Ajemu wo Atemu wada Ya Rabbi Ya Rabbi Ya Rabbi Ya Rabbi Ya Rabbi Aboso Nyame Yono Kwarafu Yono Kwarafu Abasa Nyame no Yono Kwarafu Namote Yene Urano Yono Kwarafu Aseda Asidanka Wote Asidanka Wote Rabbi Asidanka Wote Asidanka Wote Rabbi Asidanka Wote Oh no Rabbi no na oye bako Oh no Rabbi no na oye bako Oh no Rabbi no na oma bansile Oh no Rabbi no na oma lubutu Wameyina bominka de Rabbi Yabakuo Negara Rabbi Nete Nabalas Gabara Rabbi Nete Nabalas Gabara Rabbi Nete Nabalas Rabbi Nete Nabalas Rabbi, we say, oh no, Rabbi, no na, oh yeah, bako. Oh no, Rabbi, no na, oh yeah, korete. Oh no, Rabbi, no na, oh sayarwa. Oh no, Rabbi, no na, oh ma pomete. Wame ina bominka de Rabbi yabaku. Napalo Gara Sedaka Rabbi Netina Gara Rabbi Netina Gara Rabbi Netina Palo Gara Rabbi Netina Gara Rabbi Netina Pala Sekara Rabbi Netina Gara Rabbi Netina Rabbi Netina Palwa Sekara Rabbi Netina Pala Sekara Rabbi Netina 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 Oh no Rabbi no na oye bako Oh no Rabbi no na oye korete Oh no Rabbi no na oma rubutu Oh no Rabbi no na oma bansre Wame ina womenka de Rabbi yabaku Sekara Rabbi Netina Parana Sekara Netina Parana Sekara Rabbi Netina Sekara Rabbi Netina Sekara Rabbi Netina Parana Sekara Rabbi Netina
Rabbi Yakase, Yaguda, Yawa Ayarofon Honodo. I mean, Ɔkrɔnkrɔnyi Somafo na asɛm so. When I wabaha, more than a sato to Honodon. Obia na po medin no ohwe ohu de akofom no. Omman sado. Also obia ohwe ohu de odene sato to mu nyina ma odo no. Obia ohwe na po medin no akofom no omman sado. Obia ohu de na po mun ayanedin omman sado. Mo amoba so lie we yim here ma odene sato to mu nyina do nkokoren. Obi ohwe na po medin no akofom omman sado. Rabbi no le ye adwuman enti se enya po medin na se na ma won sado adada wo. So wo honam adwo na ma won sala na etwi no am na no embabre Rabbi Yakase Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo yo se ye na ye ba ne nkyɛn sese ye ɔde ne nsa to ye so no ye te hɔ ne nyina ye nhwɛ ya pom na ye de te hɔ no se ekɔfoma ye ma ye nsa so no ho yen de ɔde betena ha na ɔde ne nsa to so no uti hɔ yi no se onya nsakra bi wɔ mu sa de na ɔde betena hɔ no akɔfom bebi a ye wuya no akɔfom the air course wo muno tiko forma peja onsa no hu Bodede isane se nyankopon enti nia nipa de nsa ayem se ode ne sa no to so a look 440 osi esunsunfi na betutu afiri mu ma wenya wa yaresa ne wabra boyie menyo tinjefuo ti se Thomas na mo begidi ti se Peter na bedi akire ti se Barnabas na weni beche ti se Zacchaeus asomdie tonton som won finfi mountain central region ekunfi otom na san wo Ghana afana ha nyina ene amanone frɛ Nyame Somafo Yawoh ahomaturufo esu 0543 466 275 ana 0277-126308. Ɔse empremiensa na shafama me afishia no mu Exodus 23:14 wehunu April dear wehunu August dear are you ready for the last one December eye meni je se wo se me se yenko Enyumi obi antubi Mpotitsir ayarfo no mi ahuna to nyumi bi na ya gudu ya to ni na no na yarba no olofi hwan nti mi ahuna to nyumi bi Rabbi ne nyuma so apa Onjo mahaso Nyame Somafo ne nyuma so apa Onjo mahaso den maswa jo maso den maswa no nejo maso den maswa nejo maso apala nejo maso den maswa nejo maso den maswa no nejo maso den maswa Najo maso apala najo maso nen baswana najo maso nen baswana najo maso nen baswana najo maso apala najo apala najo maso nen baswana Yo maso en masana Yo maso en masana
Joma so apa Joma so ne maswa Joma so maswa ne Joma so maswa Joma so apa Joma so ne maswa Joma so ne maswa Joma so Joma so apana Joma so Joma so Joma so Joma so Joma so apana Maso need my swag. What I wanna? Mamma, I wanna hear. I wanna hear Mamma Nan. What are you, Mamma Nan? Mamma, we don't wanna. Me mom tea. Me boozy. Me bom tinta. No, I'm if you. Up if you. No, I'm if you. Patron you. Oh, yeah, what day? Let me see. One again. Me may play the mother too. When you be number. Mamma, I saw the ya. When I'm no boy, more papa. The number one day. Number one day. When you say, may you play the man. Maybe number. You. If I don't have that's an animal. Don't I dream when you go for when you made it send him. Yes. You go for when you made one when I joke. But then I never that's an animal. Nana. You number that's a joke. You film them joke when I call. Then I hear you trodden them. We try them. We try them. It's a what to do? What to do? Huh? I'm on your joke. If I never would try one. If I never would try one another. You train your number. Will you put them? To my not the bread papa. What's of all company? Oh, you put them with another. You try one. I wouldn't want to. Your dorsal. Rahoma. Rabbi, Mum. A question come home, but I question. When I wonder, we know, Eh, you know, my bed. Kind of was. But if you want that, Mamma. We know Wamra. Wamra. Amen. Wamra. Amen. Wamra. Amen. Wamra. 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 Amen. Wamra. Amen. Wamra. Amen. One son again. Amen. One man and another. Huh? Now, soon you'll be, you know, you do. You know, Kukwata, we there. Oh, me then in your synchromano, open us some madam. If you come myself, what I did to chum any men of it. Young woman with her. But if you're an animal, you don't go. You began. One Jan. You began. One Jan. Never could be where you swim, papa. You swim. David, the young family is in her. Young water. Miss Nana Nine. I hear I be do I be do you began and none. We jan. Manana, but you. Yo, I open some. What can a nan? What can a nan? A year and some major. What you nan, where mamma?
Rajankupon. Amen. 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 Don't want you young. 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 Amen. I'm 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 young. Amen. Umay na boy. Amen. Unyamwa. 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 Amen. Unyayarasa. Amen. Ayasura. Amen. Unyayarasa. Amen. Ayasura. Amen. Unyayarasa. Amen. Ayasura. Amen. Unyayarasa. Amen. Asunsufi. Amen. Owolum. Amen. Owasun. Amen. Wasasendo. Amen. Owosum. Amen. Owapum. Amen. Wasasunasi. Amen. Owomprabum. Amen. Ma wakutiano. Amen. Wakutiano. Amen. Wakutiano. Amen. Baby awobiara. Amen. Baby awobiara. Amen. Baby awobiara. Amen. Baby awobiara. Amen. Wamra. Amen. Wamra. Amen. Wamra. Amen. Wamra. Amen. Wamra. Amen. Oja. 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 Amen. Ready moon. Amen. Ready moon. Amen. Amen. Ready moon. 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 Amen. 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 Anjana home. Amen. Anjana home. Amen. Anjana home. Amen. Obi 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 anjana home. Amen. Oja. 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 Amen. Ready moon. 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 Amen. Susufi. Amen. Pinamufi. Amen. Pinamufi. Amen. Pinamo. Amen. Amen. Pinamufi. Amen. Oja. Amen. Ready moon. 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 Amen. Oja. Amen. Ready moon. Amen. Ready moon. Amen. Oja. Amen. Ready moon. Amen. Moon. Amen. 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 Susufi. Amen. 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 Oja. Amen. Amen. Oja. Amen. Ready moon. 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 Amen. Ready Amen. Ready moon. Amen. Ready moon. Amen. Ready moon. Amen. Amen. Ready moon. Amen. Oja. Amen. Oja. Amen. Oja. Amen. Oja. Amen. Oja. Amen. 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 Oja. Amen. Oja. Amen. Ready moon. Amen. Sufi. Amen. Amen. Pinamufi. Amen. Pinamo. Amen. Moon. Amen. Amen. Oja. Amen. Ready moon. Amen. Amen. Ready moon. Amen. Amen. Ready moon. Amen. Amen. Ready moon. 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 Amen. Oja. Amen. Oja. Amen. Oja. Amen. Oja. Amen. Oja. Amen. Oja. Amen. Amen. Susufi. Amen. Amen. Susufi. Amen. Pinamu. Amen. Pinamufi. Amen. Pinamu. Amen. Pinamufi. Amen. Pinamu. Amen. Pinamufi. Amen. Pinamu.
Amen. Ojo. Amen. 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 Ojo. Amen. Amen. Ojo. Amen. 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 Ojo. Amen. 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 Bianjino. Amen. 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 Bianjino. Amen. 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 Bianjino. Amen. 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 Bianjino. Amen. Ojo. Amen. Redemo. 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 Amen. Amen. Redemo. Amen. Amen. Redemo. Amen. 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 Redemo. Amen. Redemo. Amen. Redemo. Amen. Redemo. Amen. Redemo. Amen. Redemo. Amen. Amen. Redemo. Amen. Redemo. Amen. Susufi. Amen. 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 Susufi. Amen. Amen. Bianjino. Amen. Amen. Redemo. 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 Amen. Amen. Redemo. Amen. Amen. Redemo. Amen. Amen. Redemo. Amen. Amen. Bianjino. Amen. Amen. Oja. Amen. Amen. Oja. Amen. Oja. Amen. Oja. Amen. Redemo. Amen. Bianjino. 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 Amen. Oja. Amen. Redemo. Amen. Amen. Susufi. Amen. Redemo fi. Amen. Amen. Fi. Amen. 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 Redemo fi. Amen. Amen. Oja. Amen. Amen. Oja. Amen. Amen. Oja. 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 Amen. Redemo. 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 Amen. Susufi. Amen. Pinemu fi. Amen. Pinemu. Amen. Pinemu fi. Amen. Pinemu. Amen. Pinemu. Amen. Anyina ho. Amen. Anyina ho. Amen. Anyina ho. Amen. Amen. Ojo. Amen. Amen. Redemo. Amen. Redemo. Amen. Redemo. Amen. Redemo. Amen. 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 Ojo. Amen. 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 Ojo. Amen. Redemo. Amen. Redemo. Amen. Redemo. Amen. Redemo. Amen. Redemo. Amen. Redemo. Amen. Ojo. Amen. Redemo. Amen. Redemo. Amen. Redemo. Amen. Redemo. Amen. Redemo. Amen. Redemo. Amen. Ojo. Amen. Amen. Ojo. Amen. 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 Wani. Wani. Wani yo. Enyim gwasi. Watu. Ay wanda benyi na ase. Waye wadai. Anya mhwe. Na dance na dene mo. Na wonye wura Papa hi. fie. Eh. Na onya na ma me fie. Waye dai. Me fie na ma me fie na papa fie. Waye dai. Ye pede ya wa. Wa pere wa wara. Na abda bom onkoye man. Nkoye. Waye ba to fo. Abosuma. Yey. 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 Anda. Oboja na mu. Oboja na mu. Oboja na mu. Amen. Ate. Ya ye tene ne fie o ye twen. What's in the fie? What's in the fie? What's in the fie? Why you have na me de papa fie. Aye dai. Fie na papa fie. Papa fie. Na na ma me fie. Na me so aye madan. Onya ye no hwe. Why am Kuta enyum nyam.
Don't you see it? Until my other one. Unja. Unja. And I was when I was papa. When you are poor, I'm funny poor. I didn't know in the bar. Yeah, my way. Yeah, my way. You. Catch another one, you know, if you would be you. No, I'm you. When I say, what place? But why yet, Sabaka? No, I'm in the play, but you're not Gala. And I know I'm ready, I will say. It was a you, my catch, and I say, the woman is simple. You mean not pay. What are they? Casa. Casa. I don't wanna. What I wanna. One and a bar. No, I Miss me imagine a warrior. Me money was so numbers why you die. Me and I'm a no. I want to sing. I want to sing. No, we are here. Missing the way I'm a fair. It's my worrying is a fish, a baby. What's that? One a pamon. What are the so? I mean, I'm a tit no collar brim. Why not yet? Yo. And then begin. Begin, Munda. Oja. Amen. Renamu. Amen. Simsi. Amen. Pidamu. Amen. Pidamu. Amen. Pidamu. Amen. Pidamu. Amen. Amen. Renamu. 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 Amen. Simsi. Amen. Simsi. Amen. Oja. Amen. Renamu. Amen. Renamu. Amen. Renamu. Amen. Renamu. Amen. Amen. Ejan. Bamba save you. Bamba save you. Yo kwai. What's me? Wani? Kasa. Kasa. Kasa manu bade. Ubade. Manu ya odiye. Manu ya odiye. Lenka. Lenka. What are you? A rubber about it. What the hell in Hobby? In Hobby? In the Hobby? If you in, Mamma Pierre, Papa Pierre, yes, sure. Oh, I know. Oh, I know. Oja! Amen. Renamu! Amen. Renamu! Amen. Simsi! Amen. Pidamu! Amen. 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 What's why they? Me one no. Me send it. Catch him me pen. No one yeah. Catch him the ninja. O catch him do kwa soli binti opedan onye moko. Na me catch him na so no yo kwa tinti me pen. Iti da me to so bed mechi don ja no so. No me come no lolinye. Me send a person packet this yanyalada. Nam leda meta. Some da from the men no one yet. Ah, on the more one was soon. No to do. No dark at this. It says that one is soon. Meaning is simple. It is saying, I had it. Meaning is yo. Mama save you. Mama save you. Mama save you. I say, huh? Me don't know. Na me bane. What bana? I will you have. Me bana meaning is you mean to me bas. So who you have from me? Much of that, but yeah. Pidamu fi. Messiah. Messiah. Wani Langasa. I would wanna. What am I? Mamma nobody. Mamma no dear. Your mamma yale. The mamma yere. This is sweet. I want a mamma, the mamma yere. This is here. This is here. No mamma no way. The mamma no way. Into what I could mamma. No, Jan or Hen. What I could mamma.
Yay. So, what a queen. in the banon so. Into the basin. Yeah. Now, why am I dying? Oh, yeah, if you. I won't say what Banankas or Yagudi. Almost one can say Nippy or Yagudi. My goodness, Mammy fear. Oh, Papa, and Mammy fear. Mammy fear. Yo, my goodness, turning in a. About the dash and I see anyone. Yeah? Why, Ania? That was the Padam to them, the Padam to form. I'm a Jan and Sally. But not seen on Jara and prayer and Sally Jam my court. Oja! Amen. Redamu! Amen. Redamu! Amen. Redamu! Amen. Redamu! Amen. Redamu! Amen. Redamu! Amen. Sinfi? Amen. Redamu! Amen. Oja! Amen. Redamu! Amen. But I seen on Jara. And I don't know. But what I hear, if you want, let me go quiet. Jan. No. Yeah, what are you? I'm a kind to her. Yo. Now, what you going to Mamma Boca 20,000. I want you. What an I The German oil, and I want you. Mamma Boca 20,000. What boy about was said, Edma? Hey, Mutsi, Papa. Yeah, catch them. My goodness, toss in Mammy, when I answer the shot down here. Ledger, power. Messiah. Rabbi Yakase. Sampa. This is Tinakopum. This is Tinakopum. One an Oja! Amen. We know your yarn. We that's all your yarn. One I him. If you know, if you know, yeah. When I'm Groma. I'm doing answer. I must say, he that's the oil, yeah. Or say, he now would say, yeah. Men are tuning now. And then Uncle say, yeah. Oja! Oja! Amen. Oja! Amen. Redamu! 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 Amen. Oja! Amen. Amen. Where you? I want it. I'm in here. Where you there? Or what was it now? Oh, man. Every what's it? What's it that? Remember one. Then now every okay, Matty. I'm in your crying. That's not one problem. One time, one minute. About them, one job. Bad yo. One or see, one. Monsieur, me. I want to wait your yeah. Yeah. Where we are. Me out to do. Oh, we from yeah. Me, I am ya. Me. I am me. I'm your cry. I'm your cry. Me ban. Me your cry. From a ban man. Quan San. It's your back on some.
Yabaka. Ah, Yabaka. Me am a bano. Martin, must all be from. One chance, aye. Amen. Mammy, what's now what's on here? What's now one day? Since what's today? Oh, yeah, finance will come here. Rabbi Yakase, Rabbi Yakase, Ayakasampa. Amen. Amen. Mensa, obi o bo so amra. But God, the memory esubo awa wombo we suno bra na bobo esu. Woma ichiri Awa kwa atwa. no ba. Ichiri kwa no ba. Wana echiri kura wo ba no. Kokore Nyame Somafo ya osemo bra na mo bobo esu. Mo ama mantam echiri kura mo ba no. Osemo bra na mo bobo esu. Ti mo ma mo nsor mo bra. Atwe ya mo bra na mo bobo esu. Wana wo mo esun echiri kura wo ba no won sor no mbra no wo mo esu. Za mo yina ma bo esu. Won echiri kura wo ba no yo. Say yimra papa yo fa na santo do mbo oje na susun konkrom esu ba wo ma ja enbire bra na bobo esu. Ɔse mpremiensa na shafama me afishia no mu Exodus 23:14 wehunu April deɛ wehunu August deɛ are you ready for the last one December Eye meni je se wo se me se yenko asem de daba anything abrani nyina se nyankopon man no ekɔ ahohiehie mu a tumfo nyankopon soma no somafo ma ne ɔse oye bi wo Moses abreso oye bi wo Yesu abreso oye bi wo komsheni Muhammad nyankopon asomdwe nka no abreso ende di akire yi oye ne wo Elijah Nyame somafo ya abreso Ghana ye nyankopon ne mind to say Israel ne Arabia na se de ode osom homa ne kronkron bia koma Israel ne Arabia no eduru oman a etoso miensa Assyria Ghana so senti no Nyame somafo ya Elijah Malaka Opesa wokun. Oko school opera wokun. Na mo fi na wana de phone Abraham. Obi Abraham wahin. Oba hona. Jamira ni. Opportunity the last paper no we school. No, you think you could was on we school. Me na won pino so. What pino do? What Jamira? Jamira. Da no yo. Ochona makuma no ya meya. Eso ye. Mpacha. Akopom. Mpacha. Yo. One. Rabbi Yakase, Ayakasampa. Rabbi Yakase, Ayakasampa. Elijah 1. Elijah 1. Elijah 1. Uti wo. Elijah 1. Elijah 1. Bako pe. 2 mirror no. No size.
No size. We are Somafo waba. Yeah, Somafo. We are Somafo waba. We are Somafo waba. Yeah. We are Somafo waba. Rabbi, oh say yeah. Mr. Rabbi, oh yeah, dear, okay, techie, oh say yeah. Rabbi, oh say Rabbi. No size. No size. Elijah 1. No size. Why never to me aye? Nobody. Why never to me aye? Nobody. Ghana for a brasso. Say will be a begidio. Man sa watching Kobiemo. To me be a rainy baby. Sa. To me rano. What will be that? Yaji amen esi will be so fear. What will be that? No size. One. Mele sign, mama, baby. Hey. What's everything? What's something you doing? Mama, can I am, mama? I wouldn't master a walk or ton. Oh, for half of the mamma, this I am a cry. I'm in daddy. Hey, but I want to be showing him. What's that? To make it an so. Never my major from them. Never come a Hey, I will fatter. As I had now make slow there. Most of me are buying my physical room. For this time, I be free now. I hear him. My and penny pea, my day or two. I'm call. Miss Editin. Amen. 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 Why in a bit me I said way? Nobody. Oh, so for bit me I biana. No. Oh, Omala go bit me I biana. No. Davida. Wani. Also, why they? Why they? Why I'm why are they? Effocate all margin. Why are they? Oh, I'm not having. What's What's on your day? On your day? On your day? the Yamata? Ah?
Amen. Uja. Amen. Uja. Amen. Redumu. Amen. Redumu. Amen. Redumu. Amen. Redumu. Amen. Zifi. Amen. Redumu fi. Amen. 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 Oboko unja nanko. La ilaha la 45 de osom kɛseɛ nokware som no ɛka adasama ɛbom meyi hu firim ekristofoɔ nkremofoɔ nananom gyidie bi a wowɔ mu no sɛ wopa ahotɔ asomdie apɔmuden onyinkyɛ yeyɛ ne mpuntu na dankwa ma uwu a aheman no wako mu bidie a mekamfo nyame somafoɔ yaw ne asomdie ntontom som nkambom dema nyame somafoɔ yaw se sɛ woba nyankopɔn fie a bɔne fakyɛ ayaresa abawoɔ yeyɛ tumidie mpuntu nkunumdie na ɛbɛyɛ wo dea bebide na edi adanseɛ sɛ papa yi ɔma nkuto ɔma kawa ɔma nkyene no akwankyerɛ ne mpaebɔ dede ɛsiane sɛ nyankopɔn ɛnte nea nipa de ne nsa ayem sɛ ɔde ne Yo. Sa akwambia kakra yi. Beba cheyo. Echu kakra. Pacha ai. Na yin ai. Pacha yo. Ansamba yo. Mate. Yankopɔn hyira wo. Ɔfo ndu baabi a ɔbɔnefo bia ntu ntwa wɔnam so de biala da. What's wrong? Nanko. Si Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo ayeyi bena ye fama wa. La ilaha la ilaha illallah. La ilaha la ilaha illallah. La ilaha la ilaha illallah. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo aseda bena ye fama wa. La ilaha illallah. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo aseda bena ye fama wa. La ilaha illallah. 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 Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo aseda bena ye fama wa. La ilaha illallah. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo ayeyi bena ye fama wa. La ilaha illallah. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo aseda bena ye fama wa. La ilaha illallah. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo aseda bena ye fama wa. La ilaha illallah. Ɔkrɔnkrɔnyi Elijah aseda bena ye fama wa. La ilaha illallah. La ilaha Illallah. La ilaha illallah. La ilaha La ilaha illallah. La ilaha illallah. Ola Ɔkrɔnyi Nyame Somafo ayeyi bena ye fama wa. La ilaha illallah. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo ayeyi bena ye fama wa. La ilaha illallah. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo ayeyi bena ye fama wa. La ilaha illallah. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo ayeyi bena ye fama wa. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Danyina Rabbi Yakase. Danyina Rabbi Yakase. Danyina Rabbi Yakase. Danyina Rabbi Yakase. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo
Somafo aye bana ya fama. La ilaha Najiri sumu, ajari suma, akukoli boko kroko. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Najiri sumu, ajari suma, akukoli boko kroko. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Oh la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo aye bana ya fama. La ilaha illallah. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo aye bana ya fama. La ilaha illallah. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo aye bana ya fama. La ilaha illallah. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo aye bana ya fama. La ilaha illallah. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo aye bana ya fama. La ilaha illallah. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo aye bana ya fama. La ilaha illallah. Danyina Rabbi Akase. Danyina Rabbi Akase. Danyina Rabbi Akase. Danyina Rabbi Akase. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo aye bana ya fama. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Ocho obia antrase. Obia antrase. Yo. Ayeyi na yedre manan. Yo. Eyi na wofra no osoro dom ne bin. Ya asase de dom. E official. Yo. E official. Ente esu sumifin wo suro ho. Hona esu sumifin suro ho. Ti yeso kan. Asemo mo fifo medem. Amen. Amen. I hope no one say, Wama, Yaban, Waban. Na opera or how no opera the crack one, won't say. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ yɛn afoforo a yɛaba a yɛpɛ sɛ yɛhaw no ɛmfiri yɛ so korakora no yɛntie nsɛm a ɔreka akyerɛ yɛn yi. Luke chapter 8, verse number 1 going. Na yinum ekyiri no ɔbaa dɛ ankyɛre biara na okododo nkromu nyi nkrabasa. As Yesu kwar nkrom ne nkrabase pi kechimai. Kaka Yankopɔn nan. Na kaka Yankopɔn nan no asam ɔkyerɛ ho. Nye mbaa bi a sorry. Abi mbaa bi a wodi n'akyi dama wodi n'akyi. Nye mbaa bi a wayɛ wo nesunsum bɔn nye ahombra okidru. Ɔzɛmɛ nkwapo a wodi n'akyi nya yɛ nkrɔpo a apam wo sunsum ɔrɔ ha ho pi wɔdo. Mary our friend Magdalena mbɔnsɛm esuan efiri no mu no. Nye Joanna Herod ni pienyi kusha ne yere no. Nye Susanna nye dodoara so a wɔze hona hoze bi som no no. Enti Yesu abro ɔhyase ɔrɔ ina dwuma na no nkote na ɔse odo emire bi na impe bebre no wodi n'akyi. Ɔyɛ nkrɔpo a oyɛ wɔ ha ofi wɔdo nko. Ɔyɛ nkrɔpo oyɛ wɔ ha ofi wɔdo nko. Enti menye wo hyiam you have your own na ekɔ na ambedwe na yɛ otiafo nkrɔfo pii na me ho ahyia dam ɔkɔ wa ambedwe na akɔ etin ho papa nti na me ka kyerɛ ho yɛrɛ bɔkɔ na daba na pe wo bɔ station if you boas na ba yo krom ho na wo
if you have a line number you, a quite more similar one, now also Quacasembi. And yet a man, how know about them? Yes, you can, as I was saying, that over done. Okay. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo ya ɔma yɛ kinkan sɛm no ɛkyerɛ yɛn no ɔse yɛn nsɛm a ɔde ma yɛn yɛ a yɛyɛ afoforo a yɛaba no ne yɛnhyɛ ne nso na ɛno ɛna ɛbɛboa yɛn. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo ya ɔsɛ mmerɛ a Yesu baeɛ a wɔdi n'adwuma no na ne nkwa na ɔhyɛ adwumadie no ase nanso ɛdi umre bi no na dɔm bebree na ne di n'akyi ɔmo ne yɛabobɔ ɔmo din ɛwɔ nkyerɛsɛm ne mu no ɔmo a ɔtoo sunsumfin firi ɔmo mu ɔmo a ɔsa ɔmo yareɛ ɔmo nyinaa bɛdi n'akyi. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo ya ɔsɛ saa na dwumadie no te yɛn a yɛabɛdi dwumadie no akyi sesi a Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo ya ɔsɛ sɛ woba na wo ho tɔw na wokɔ no wamma biom a na wabɛyɛ ɔteafo. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo ya ɔsɛ yɛnhyɛ ne so yɛabobɔ branches bebree deɛ wɔ Kumasi deɛ wɔ ahafo baabiara branches wɔ biara yɛabɔ so ɛwɔ ha ma wate bi nti sɛ wofiri ha kɔ a yere ho na kɔ baabi a ɔmo hyia esua adeɛ na nso fa wo ho kɔhyɛm. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ woanyɛ ne saa ɔhaw a ɛbɛba biom no sɛnea Yesu kaeɛ no ɔse ɛbɛsen deɛ na ɛwɔ hɔ dada no. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ yɛnyɛ ne saa na yɛho ɛntɔ yɛn. ɛde hwehwɛ na ehuna na afromanka samonoma ya show. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ wokɔ baabi a wofiri baeɛ na wohwehwɛ branch ne bi ne woahu a frɛ ne namba no na wone ne di nkɔmmɔ no nkyerɛ wo ebia na wonni namba no nti mesa ɛɛsi so biom ama wo. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo ya namba no yɛ 0277 126308 0277 126308 anaasɛ frɛ no ɛwɔ 0543 466 275 0543 466 275 anaasɛ wobɛtumi asan frɛ no biom wɔ 0547 692 297 0547 692 297. Nama yi nyinaa yɛ nama sa ofra a unsa bɛka Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo ya na oni na di nkɔmmɔ. Ɛda obi biara se. Amanfue asɛm dɛ daba ɛne sɛn abrɛ ni abrɛ nyinaa sɛ Nyankopɔn man no ɛkɔ ahohiahia mu a tumfo Nyankopɔn soma no somafoɔ ma ne bɛgye ɔmo ɔyɛ bi wɔ Moses abrɛ so ɔyɛ bi wɔ Yesu abrɛ so ɔyɛ bi wɔ kɔmhyɛni Muhammad Nyankopɔn asomdwe nka no abrɛ so ɛnde di akyire yi ɔyɛ ne wɔ Elijah Nyame somafoɔ yaw abrɛ so Ghana yɛ Nyankopɔn ne man te sɛ Israel ne Arabia na sɛ deɛ ɔde ɔsom nhoma ne kɔnkɔnbea kɔma Israel ne Arabia no eduru ɔman a ɛtɔ so mmiɛnsa Assyria Ghana so senti no Nyame somafoɔ yaw Elijah Malachi 4:5 de ɔsom kɛseɛ nokware som no ɛka adasama ɛbom meyi hu firim ekristofoɔ nkremofoɔ nananom gyidie bi a wowɔ mu no sɛ wopa ahotɔ asomdwie apɔmuden onyinkyɛ yeyɛ ne mpuntu na dankwa ma uwu a aheman no wakomu bidie a mekamfo Nyame somafoɔ yaw ne asomdwie ntontom som nkambom dema Nyame somafoɔ yaw se sɛ woba Nyankopɔn fie a bɔnefakyɛ ayaresa abawoɔ yeyɛ tumidie mpuntu nkunimdie na ɛbɛyɛ wo dea bebide na edi